Mensi Kasee ya wono wa danse Akrofuom Garba Mohammed Mustafa ode kokobopa mu obibia ya won ene PWD fo kanana na niema yede ema wo mo bewie kire wo ton no wo hwe wo hu ye e wo sa kwan so Penny wa danse Akrofuom Garba Mohammed Mustafa ene ede kokobo eko ama omanfo a woni omanfo wona makwa bibiato chima kakra kuntina se niema na enema ban de ma wono mo woton ede ye niema ensem fata se wontwe wo ho emfemfiri wo anyesa enche bi wotu san krofukoi so esa no ma ye be kire wo no asotwe Kasee ewo ho ede ma wo ode nsem wo se tu dwa wa bra adanse Akrofuom National Assembly eso omanfo edubi asena niema hodo wo de ma wono mo true kakra me de be mom se niema ye de ama wo mo aban no pese wo mo nsa ko ma no nti na odeba nti onfa ma obi a se obi enkonkoton ana obi mfa nkusi hono mo na on use aban no de ma wo mo se wo mo mfa nkoye adwuma because nipa no edoso nti wanya bi na bi a kina unya bi abakọ onyonko ho aban no nso mpese obaye mbobo nti wo wanya bi na no fa koye adwuma amekina bi no se wanya obi kura wusuani bi ni bi a obeboa wa na won so no wanya mbobo na wonsa atumi ayede akọwa no aho ena chairman dema PWDs a wono mo Akrofuom Akwasi Amoako enso ne amaneboni etwetwe nkomo no de nsemusi ena tudwa pe na ye ni na se ye benya saa difefe we ani boarding dini ena de ye pesusu na assembly no tomaye nti aban ye da nase no ma mensakan ye nsakan ye de be ya dwuma freja ye beto nsuo ye be ya bele de wo se ye ya ye soso ye nsa bekon anu da bia no nyankopɔ timi nyankopɔ bɛboa ye ma ye o ma ye nya bi no o mu nhwa so yie na ankoma wo ma ye nya bi no so akoba se ye ne ye de ma ye nhwa so yie nti o mu a ye nya bi no so ye ma wo mu ye nhwa so yie so